Kɔtɔkɔ 0, Aduana 1. Ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ home. Sɛ na ho akansie fae. Oh, ne tɔ so yɛn like ɛbɛde Nyame Nyankopɔn ase ɛwɔ ne ne game no. Ɛne go ne yɛ fine game. Yɛbɔ bɔɔl paa. Ba bɔɔl deɛ ɛ two three things na ɛwɔ mu. Win, lose, draw. Ɛna wɔn kyerɛ hɔ deɛ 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 ba deɛ baeɛ no ɛna yɛ yɛ lose yɛ. But deɛ Nyankopɔn ase ɛne press na wɔ bɔɔl. Ɛne deɛ ehu sɛ yɛwɔ bɔɔl. But one or two things bi na ama ankɔ yie. But me sɛ One or two things no, maame bisa o, wohwɛ changes a coach ɛyɛɛyɛ na yɛ player bi te sɛ Latif Anabila ne mmɔden bɔɔ pitch ne so a, na wosu sɛ ɛsɛ nkɔ bɔ 90 minutes ne wia na ne yɛni obi wɔ hɔ a yɛbɛtumi de asesa no? Oh, na nka like 90 minutes yɛ dɛ ne ko tumi mbɔ na nka sɛ oyi ɔkyɛnyi no, but ɔkyɛke akyi no ho sɛ ebi epira ɛwɔ akyire to ɔntumi nkyɛnyi. Ah, nti ne tɛm na ba saa no nti na ama yɛsɔto ɛma bɔɔl ne game yɛ saa. Ba mi sɛ going down ebi abɛyɛ kama, ɛnɛ yɛahyɛ yɛ ba mi sɛ president wɔ bɔɔl, mɛ ni agye paa bɔɔl yɛ bɔɔl yɛ no. Yo, Sami, ansa na megya wo no, anytime bi a mehyɛ bi a mebisa about Kɔtɔkɔ coaching. So far, sɛ na ho coaching coach Johnson? Oh, Johnson deɛ, ɛka three games abɔ no, mɛ n sɛ coach no mɔ de bɔ ne so ɛni ba mi sɛ ogusu improve, ogusu improve, na mi sɛ bɛyɛ. Mɛda ase, me nua bɛma yɛbɛhyia bio.